hwe Obriboahen on or educate youth no na Dormaafo so mubetie asem a meka kire mu ya Obriboahen on na Agyeman afiri enkwaso mu woni bibi wode nsem bi atodwa na mepese ye be konsem nim na yetie eye Dormaahene ne nsem bi a waka twamu a utimi chese ensem bi wo Dormaahene ni trima eye Agyeman Badu a edi ni na wode wotan fitite na nan ye beti nkomo bi ena opanyikese bi frɛ me ko baabi ena mko hu se ensem a wo mu ka eda di pefeye me wo evidence wo ho me na me ka sa asem we obi biala wo free Dormaa fatu wa adwene mu se Dormaahene ena me ka sa secret we me ama yam investigation akunya na Dormaahene teso no Mima wakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushe. So where your first time any abomodin subscribe me notification so send anytime bia ye di video betumu no wonson sabekan wenye bia hwe uhwe wia comment fa ho kire wadwen efa video no ho abusua like video no na share emo bia so enya binhwe medase bebre abusua Mmrantiehene kansem Mmrantiehene di expose bi tujwa me say enye expose kitua kra ni nyina efa Dormaahene Agyeman Badu ho abusuafo Mmrantiehene say eye Dormaahene Agyeman Badu akonya na oteso no enye ne dia kyese o si onye odihye na momu no abusua odi bukata ene beden ebeji akonya no etena so o si emra Dormaahene a no oteso emre bi a etwamu no otoye no current Dormaahene ya oteso sese ya no okohu omaame a satam no no ye ohema okohu no se ohene no ewu a ene ono Agyeman Badu a otisu sese no opese akonya no omaame yeden edima no no obetena so no omaame eka kire ne se ontumi enye den emetena akonya no so because ono maame no kura no Dormaahene Agyeman Badu ni maame a oye ohema no osi ono kura no na onse emfata se oye den obedi ohema no ohema akonya na oteso no na nya ne dia na emomu no ekwan bi so ene sensem bi na busuafo eba ya ono otumi beye den ebedi ohema no enti ono ne ba Agyeman Badu na abusua samre wo ye ohene no enya dia osefata se obeden obeye Dormaahene na busua according to Mmrantiehene no chese bibi esi krom ho basa bi si krom honum na de ehu ya ne se Agyeman Badu ni maame a no oye ohema no abusua sekan esi ne mfim a ne tikura no eni honum yetwa ye den efri hono ana Agyeman Badu a samre oye ohene no abusua obedi Dormaa eso enti de Mmrantiehene ka ne se Dormaahene Agyeman Badu no onye odehye na emum bukata ana busuafo odi beye den ebedi ohene abusua ensem ne dawson Phyllis no dawson timudi amumienko nienko tie Mmrantiehene abusua eye Obriboahen de nsem bi atodwa I think say it's about time I was say Obriboahen itimi bona baso pa ye because mine no ebo adwuma bi a I was say Ghana for you pay attention to Obriboahen na ye bona baso na abusua obaso a obetimi etie ensema Obriboahen de atodwa no na kamya kwaye say Obriboahen wakasa from day 1 till now papa nensisa another Obriboahen mumien mayeni enkono ho because mine no oka no kore pa mine yi obi a metimu se oka no kore na Dormaafo na yo ma adwene se omu mpese ombesua bibi
Ena Agyeman Badu aye ne ti bonko so ono ane pe ene yedi na tem. Hwe Dormaahene on o educate youth no. Na Dormaafo so mubetie asem a meka kire mu ya. Dormaahene on na Agyeman afiri enkwaso mu. Woni bibi wode nsem bi atodwa. Na mepese ye be konsem nim. Na yetie eye Dormaahene ne nsem bi a waka twamu a utimi chese ensem bi wo Dormaahene ni trima aya Agyeman Badu a edi ni na wode wotan fitite na nan ye bedi nkomo bi ena opanyi kese bi frɛ me ko baabi enam ko hu se ensem a wo mu ka eda di pefeye me wo evidence wo ho me na me ka sa asem we obi biala wo firi Dormaa fatu wa adwene mu se Dormaahene ena me ka sa secret we me ama yam investigation akunya na Dormaahene teso no secret wo baabi a me Mmrantiehene madwedwe mu akwakuhu se Dormaahene me de mensasi me bo se Dormaahene akunya no woteso no enye ne dia se Dormaahene se me Mmrantiehene me kasei se me boa no me bia wo pe bia no onkanto me so ene me be kama simbi mo kai mai na obeka se Dormaahene akunya no woteso mpo no eyo mudia betu hana mo na ene yebedi nkomo bi nya abotre obaswa she video no ma wonua wuntimi share nso so a like it minim sa ade asan na emom no me pese me de asem ne to fom na obi a woye badwemba ati asem we asie ye because ahomache ekasa de eto asomu pa Agyeman Badu wo hafo aso femme wo maame ena me be ka asem bi ansa na mabo Dormaahene asem we wo maame a na odi ade a oye oba ahema odi Dormaa kunya no na wonim pefe se wo maame na wonsem fata se wona na di akunya no ena abakwasem na me ka akire mo no me mawuram na mahu de ekoso Dormaafo mo a mudi Dormaahene achi no enne Mmrantiehene baafo wu a me ka akire wo se Dormaahene kunya no woteso no enye ne dia se Dormaahene se me boa eno mi bi ese fata no aye adua na akunya Dormaahene akunya no onfa no onfa nyame ene me be ka asem akire mo Dormaahene mai na obeka asem no nokure ewo mu pefe na me ka akire wo mimi ni asem na me nka bio because me no me mpe short there short owo bia Dormaahene me ka me buso asem bi akunya na obedi ade no fani wura ade koma no ene mebo audios bi akire mo meka nsem bi akire mo na mo amoye wanfiefuo wamfie mamo ntena ho ema mo nye bete ama Agyeman Badu atwa fam so ena me ne wo kasei wanfiefuo kura suro Agyeman Badu adentia papa ne ye snake under grass papa ne nyoma bia oye no Dormaa ho no wama wanfiefuo obetu wo krom ho no omusuro no enchembo hu ni paban a memeye wanfiefuo ehuna Dormaahene de atomoso no it's about time I was a mosole monye Dormaafo wanfiefuo monye Dormaafo monye enkoda Dormaahene obetom wo ho Agyeman Badu obetom wo asase ne so Dormaa na ye kan eye Dormaa eye wampa mu ena me ka asem bi akire mo pa ena mebo audios bi na secret investigation bi ama yafa Dormaahene ho Agyeman Badu no maka akire mo Dormaahene ye bukata onimpefe asema me ken so wotimi a onimpefe se akunya no wote so no so wo se me boa onka nche me se me boa
na busa ho se eye dempo ena wanfiefo kopia asase ne so ena me ka wasem o part time o penso so apa atwam domafo magimia chedodo. It's about time montenas na muhu se moye nkoa domafo bia wonim ni bia wo ba bia no wo ya akoa domani bia wo behu no ba bia a wo firi ba bia no wo ya akoa ema wanfiefo ene wo mu kasa a wo mu titi ba bi a wo mu kan nsem bebrebe no hwe domafo omu ya ankoa omu ni ba bite. I'm telling you today, when fearful baby a mufri baye no mumusa musa ehin na mufri baye a mo poni asase ni bi kakra e de ma Dormaahene Agyeman Badu ani tika kakra wote so no mumusa mo ho ehin na mufri baye ansa na mo poni asase ni bi ma Dormaahene a wobetena ho wode akunya ne na mo na emom no baby obetena ye no mo na moya mo ho nkoda mo na maya mo homo nyomonyomonyo ena Dormaahene atwa fa mo so wamfiefo mo sole akunya na ekuta mu mpo no maya ama Dormaahene tibonkoso wei Agyeman Badu etima atwa fa mo so ene wo mo te bunu mantamu a wo mu nim wanfie between wanfie ni Dormaahene mumu so mu se de na ekoso wo ho abrawo beto no wasase ni so no Agyeman Badu beto wanfiefo e wasase ne so ene mumu se current situation we no e de na ekoso e de na wanfiefo e sofa e wa Agyeman Badu nsem me hia obiribo ahe ne number pa na nka mabusa nsa questions we because onu ni nipa wo betime yima no he wanfiefo muni mwachi wanfiefo muni mwachi muni baby amufiri bae mokotena I know say muni wanfiefo mpanifo muni masema me ken na me nimpefe say this time around no me bobo wura ho me bobo Agyeman Badu me ka me se 9 me ka enkunya ewo me fie se wo dia akunya ne ye ne dia no udi me kana ade na ade bema no Dormaahene nya odisio Agyeman Badu onya disio ene na me ka sem wi akyerew Agyeman Badu nya dihye na Agyeman Badu mahame a no ote akunya ne so no wo mai na obeka asem ne se omu ni mema ntomu di mema ne ma wo mu no nukura ewom Dormaahene maame a no ote akunya ne so no ebre akunya ne toye no Dormaahene wote so Agyeman Badu ekohu wo maame se mama akunya ne de medi ama maame ne ka che ne se akunya no di enye na me kura mpo na mete so no me nsem fatase me di akunya no ene sikita me akunya no abunofo domafo a omo kasa a omo kire pefe se Dormaahene nyo ne di akunya no. I'm telling you baby biala Agyeman Badu obetimi di makobia onfa me nko me deno me da Agyeman Badu sa asem wo ya ba betoi sa Agyeman Badu se me boa omra me yi na no se akunya no wote so no o ma me ka kire ne sei mo audios no ho me ya Agyeman Badu me ya ho adwuma hwe o ka asem gu kokoamu a epie me ka machi a me hu da sa Agyeman Badu timi di beboso a betimi aka wono ankasa ne ntam and I'm ready akunya na Dormaahene te so na Agyeman Badu enya wo dia e de ba asem na o ma me ka kire wo a o ma me firi mu a wo wuye maame ne se kire ka kire Agyeman Badu se Badu ti bonkoso akunya ni mpa mete so me ye oba ahima no enya mi mpo na e wose ka me di ade na emom no me ye hwesofo Agyeman Badu di tintintintin sa tam no na ye jeje penso ena me ka asem bi minim de me ka nti Agyeman Badu wo hase a ti asem na Mmrantiehene me ka che se ye abrante na hu secret bi e koso sa secret we ehihye omubo e wo wanfie between wanfiefo ne Dormaahene ehihye omubo omunim pa empanifo no matena ho ache no omunim sa secret we Dormaahene me no wa na ti wo
me no one at was asking so. Dear would ye when fearful no, it's about time you need to stop. Na me yase when fearful my mono. Oh, so my sama or hidden palm or penny say when fearful mumani dino, do my hidden pussy one penno. Mo amuntimi kasa oni pa biela wan fiefo be decide say omu pɛ no no ti asɛm ni mi oni pa biela wan fiefo be decide say omu pɛ no no enche na nipa na yeda firim Dormaahene ne decide ma wan fiefo nanso wo Dormaahene na oyɛ wan pa mu kro na ɛyɛ wan fie no wan fiefo di omu ho dada ɛnɛhwɛ mumu sɛ wan fiefo sɛ ɛdeɛ na Dormaahene Dorma Agyeman Badu ɔde yɛ mo obi biela wo fi wan fie bia bɛka saa asɛm wei I swear me come at me huda. Oni pe biala wo firi wanfie. Mumu se nipa ne se e de ba de na Agyeman Badu di yo wo mu. Omu so Agyeman Badu anaso omu nsuro no. Wa kanta wo mu nyina ama omu nyina asuro no. Nanso no asase ni mpo na wote so no e wanfiefo na de ma no. Current situation ekoso no. Now yenko Agyeman Badu ma me so. Ebra Agyeman Badu ma me kacha Agyeman Badu say Agyeman Badu ekunyan me yehwe sofo nti odi bi enye yie satam jeje penso na omu ko ho na omu ye bibia ekoso basa bi koso ena maame ne fa so sekan mumu sa Agyeman Badu say kwan be so ye kasa sekan twani yem sekan twani ni kuntinisi ni tise na ni so Agyeman Badu pa wom la me kasa asen wi o maame ti fa hen kwan be so no maame fa so wuye ena me ka wasem adu obiribu ahe onim sem we na but on person obeka obiribu ahe nim sa history we onim asem we toy asem we ayi asem kase da ho a Agyeman Badu nim pefe se ekwan be so na Agyeman Badu ma me fa so a owuye matete but munim kon fa so wuye eti Agyeman Badu baby biela wo bia no ekunya na wote so no fanipade fanipa kro de fa koma no ate na mum yenti obiribu ahe ansa ne yetimi yaba ye pese yeba so no enya fine Agyeman Badu enya fine oh saje for Agyeman Badu ya wo bunu region no bena ba yo krawe no brawe mo maso obim so tu fo se jino mo di pomponsuo afna abesaye na afe wo mo man hene di bre no atimi asipi na esita na yenko ne yenko ba ho nkomo kakra se yenim se de ensem asia sɔre ani we ka we abakwasem ne pa akra mienu no eye dai na asante eye wo mo dia lawyer ye mo akwa aba meje so na mpom tse na me adaroma lawyer edi kan wadawma yenhwe kra friend se sampa obi sa se de na sampa bebia eweye na eka asante ahenie no oh kasa sampa obi aba ona kasa te ho na je se onim abakosem no asante for no kon ya ko du bonduku and present day bonduku the koya capture slips at the akrache for by Samuel na akrache for na enkramufa akrache for bia enti be bebre betena o ma himfie and acha so a part of Asante Sekwa part of Asante from so ade binim be ne say ana ya wo bunu region no benya ba gini ya be say hene baako na a control bunu region te so ba Asante mamu a aman ni ye bebre botumfo na so ba bunu no wonya no sa because sampa ye manhene Sekwa ye manhene Suma hinkro ya no manhene kwatwema ya manhene dwunum ya manhene japekrum ya manhene drobo ya manhene berekum ya manhene badu ya manhene nsoko ya manhene bana ya manhene domase number 1 manhene domase number 2 manhene nsiatre manhene obia di ne hoso sinyane manhene bia di ne hoso bia nse biase so sometimes me say bia kana ya di abunfo nyina beko sampa kokko ana ya mesere
Ohun say obri buahen e kan sim bi wa ha. Wose wote say bema bi ati bonko so bi ati social media so say sampa obesisa bunufo nyina e de omako sampa. Na busa ho say sampa mpo enya bunufo. Sampa ye bunonu bi a omudi omunya abunufo. Na emom no omudi omakunya besom asanteman ombeka asantefo ho. Now busa ho say wo ye domani busa ho say edie benti ena Agyeman Badu edi ni tika kraka ni jimi na wadi obi ahiniye achi abrakunya ni mpo onim ho hwe nanso no odi akire a opese ntokwa eba oman ni mu. Now yentie ni enkoso yentie bibua na beko sampa kokko ana yam sere where abunfo means what me da me free no obunu region me kan bono that is all no obunu mantam me kan bono kasa no ano no obi kura ka cho se ede ne bono a wa wo ye domani ubeyi ana osei ti asem na me pese me ye analysis ma wo ti ne o ma biase no hwan ni ebono ene de bade ebono no ene de bade enye ni padua na mo ho no ni padua na mo ho no enye mo na efre mo bonofo da bi kasa etimuna mo nsua ne o ma bi na jimi aye mo se edam na mo ma Agyeman Badu control mo adwene na wo tete yane edi wura mutirimu a mo ye empty head a mo ko baabi a na nipa bi hu mo se mo ye moa kwasiafo domafo agyimifo yi ni yehu se mo ye moa kwasiafo amagimi a mo ni tire. It's about time a wase mo twamani ekohwe obri boahe ni videos no na mo hu nyansa bi wo butirim because mo ka achi wa abrabo mu mo bekoso asom mo bekoso asise nkrofo achi na mo aye nkoa na mo aye manim hantwo manim se bode e betem mutika kraka o se mo do odi manim na hweniti Agyeman Badu ti pan so no eti se sonye jimi kwa jimi na papa we ti social media so wo jimi o nim se ahenie ye di no social media so ene ne chiame ene se me be hwegu no ene ahomachi e ya botre me mpese eja ne be fa no so too much na mom no ebe boatia no muti asem nim ye Agyeman Badu ma social media so meka nyansasem da na enso na ne chiame ene ahemfufo bi o manim afiefi jimi aye o se dam o muntimi ndwene o man ko school eto mu nim say social media ne betima save wo mu kwasiafo ya bom from long time aye bridam wa mo ya twase mutu kotena amakwa jimi ntino muntimi ndwene ye nya ahemfufo bi o mu hu afiafi muntuma mu kankan makwa ye meeting na moto hwomanim useless people emmoa na mo kura mo ka mo huboma ehin na mo de ahinie ne mo de ekọ mo kotena hin mo ko Prince Charles wo mo ko UK mo ko kro bes na mo bakwa obi nimu na nse menka achimfo ya wo achimhene wo chimhene me wura fini din kakra mo nka me osajefu bibibi oye na adwese wo twa na ho akwa ko hu Prince Charles satam na Queen Elizabeth teso o twa na ho nanka wakwa hwa ahwese ko betimi ne Queen Elizabeth atwam fonyina okoye na okoto mpanifo ho no okosi Prince Charles so satam na Prince Charles no onye ayo prince o okosi ni so no na Prince Charles busa ne se na wo hu otumfo ansa na wo bai yentimi ma okwan ma wo nkonkotwa picture wo ne opim ye kan se Queen Elizabeth twa picture because there are rules and regulations bi wo ha undru certain level na untimi nkoho enti die ba ade pa na Dormaahene ne na henfofo a mo wo doma ho mo gia mo pa muntimi nko ba bia America fo ye nimu London for UK for mantem ye nimu ba bia krobia nimu enti ne sa mo pre akwa kwesi Ghana hwa muntimi nko ba bia Ghana mpanifo kra nimu jimi na etimo a moto a muji muntimi nya hwe Asantehene opemso ona di ni tumi ko eboa oman no etimu no mo amoti social media so amujimi ni nyina no Dormaahene ntimi na wode bebe no bebe doma bebe na jimi kasa no wode kwakotena
Prince Charles anymore and that's what they call him. Want me fan ko baby, and no more pram, more printing nano, more quam, more copim. My hinian crantimin no baby, a tontra so crantimin cobora so credit no. And a year player who, and a year player who Jimmy's hand, Dormaahene utisa a sesabia. Wa obusua ene Mmrantiehene ana mote ne nka no se odi Phyllis no egu honum efa Agyeman Badu Dormaahene eho obusuafo di Phyllis ni nyina egu honum ahanum eye Skeleton Man TV we see a tough omo aye de bebro ti se we your first time wa ene ebomoden a subscribe mia notification so click on send your video bia ye de betumu no wonso nsabe kan wanya bia hwe bedasi bebre